Sumatin po ang pag-ibig at ang kapayapaan ng Panginoong Diyos sa lahat po ng ating asomdwoe ne atom friri agya Nyankopɔn ne nka yɛ nyinaa ne yɛnyɔnko nnipa ɛwɔ wiase afa no nyinaa. Kasa biara mɔka no a motie dwumadie wɔ mu no bio ɛretɔn nsa afrɛ mo sɛ mamɛka yɛ no ho sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛn nyinaa yɛbɛtumi abom akan twerɛ nsɛm kronkron no. Awurade ma wɔ ne na hɔ mmɔborɔm yɛn nyinaa yɛbɛtumi abom asua ne nsɛm na ansa na yɛbɛhyɛ yɛn dwumadie yi aseɛ no yɛretɔn nsa afrɛ biara sɛ mɔma yɛn nyinaa yɛmmɔmɔe na yɛmmra wɔ Nyankopɔn anim wɔ mpaebom sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi ada no ase na yɛasrɛ n'anim mmoa. Mɔma yɛmmɔ mpaeɛ no. Yɛn agya twɛdeɛ mpɔn wo dɔba korɔ no din mu yɛn a wɔbɔ yɛn sɛ wɔabɔdeɛ yɛn nyinaa yɛfiri w'akoma nyinaa mu yɛgye di sɛ wɔn a yɛde wɔ yɛn nkwa a yɛwɔ so ka wɔn a wonim nnima papa a awɔ yɛabrabɔ mu nyinaa yɛn nyinaa yɛba w'anim kronkron adigya yɛpae yɛn aseda afɔdeɛ mu ka ayɛ yɛn ani sɔ pii da biara ɛbɛsene yɛabrabɔ mu no anaasɛ akwanya pa biara a yɛwɔ sɛ yɛbɛnya w'adom ne w'ahommɔborɔ ho atenka yɛne yɛnyɔnko nnipa yɛabusua ntam mu no sɛne yɛn abrabɔ mu tebea tie biara yɛakoma ani gye ɛfiri sɛ woama yɛn akwanya sɛ yɛntena ase na yɛhunu w'ayɛ mu yie. Ansa na yɛbɛtoa so no yɛsrɛ w'anim bɔne fakyɛ na bɔne biara a woahunu no yɛn mu agya yɛsrɛ wo fa yɛn bɔne kyɛ yɛn sɛdeɛ yɛde akyɛ wɔn a wɔfom yɛn. Yɛsrɛ w'anim adom na wo mmoa abere a yɛsua wo nsɛm saa adom yi mu yɛakoma so adeɛ nyinaa ne sɛ yɛbɛdi wo ho adanse akyerɛ nnipa nyinaa na ɛnnipa a wo ho nimdeɛ de brɛ nnipa na wɔn nsɛm yɛtumi abɔ yɛn bra sɛdeɛ wopɛteɛ yɛtumi anya akoma mu asomdwoe ne atenka pa. Yɛn gyedie a yɛwɔ ne sɛ yɛwɔ agya adɔfoɔ bi a wɔdwene yɛn ho na wɔhunu yɛn nyinaa na wɔnim yɛn tebea a yɛwɔ mu. Yɛsrɛ wo sɛ soma honhom kronkron ma no mmue yɛn akoma na yɛn adwene mu. Yɛsrɛ wo sɛ ma wo nsɛm mu tumi ɛne yɛn mu hene na yɛtumi anya asomdwoe ne wɔpɛpa ne akoma so adeɛ na bere a yɛda so te ase yɛtumi aba yɛn ho mmɔden ayɛ w'apɛdeɛ na yɛtumi asua sɛ yɛbɛnya anidasoɔ wɔ yɛn akoma mu ɛnyɛ asetena yi mu nko na mmom daa nkwa mu nso. Yɛsrɛ wo sɛ akwanya a wode yɛma yɛn ma yɛmfa ntumi nya daa nkwa a wohyɛɛ yɛn bɔ. Agya yɛsrɛ wo sɛ hyerɛ nnipa a wɔbɛtie wo nsɛm saa bere mu nyinaa wo nkoa nyinaa. Yɛsrɛ wo sɛ daa ne da nyinaa ka yɛn ho yɛgyaa de nyinaa yɛhyɛ wo nsa na ma w'asomdwoe ne hene mmaa nyinaa yɛda wo ase mu. Amen. Na ɔdɔ ne asomdwoe nkyerɛ nkɔma mu nyinaa na
mohwɛ dwumadie live for UNTV 37 so. And yɛne nkɔmmɔdi bi afidie ahodoɔ so Members Church of God International. So na Facebook. Dwumadie edi ahim wɔ yɛne nkɔmmɔdi bi afidie so wɔ YouTube so. Asadanka Onyankopɔn sɛ yɛwɔ akwanya pa. Yɛne nuanom a yɛfiri Members Church of God International anaasɛ MCGI. Na MCGI dwene nnipa ho ni. Ngayong gabi po ay makakasama natin bilang bahagi ng ating virtual audience ang ilan sa ating mga... Another wana wakaya no ho wa yahoma ne so na yenu anom bi ma wo free MCGI and as a Members Church of God International ye share dan wo Selai City. Wan watumi aboa ye ma yetumi aduru nyonko nipa nchen. Ye yerade akonde ye ketewa bi sɛ de be ya ne insura ebetumi aso ye nyonko nipa so. Aye nana musinifo wo hon mono brother Defson. Yamawajo awo Selai City. Brother Daniel Yama bo ajo ne enuanara asedanka Onyankopɔn sɛ wamaye na kwenya party sei
Na yɛn nso tumi de yɛn ho ahyɛ MCGI dwumadie mu wɔ Kelai City. Maraming salamat, Brother Dexter Samson, at sa lahat po nating mga kasamang mga kapatid. Yɛda wo ase pii, Brother Dexter Samson. Na yɛn nuanom a wɔka yɛn ho wɔ Kelai City. Na wɔn a wɔka yɛn ho wɔ yɛn dwumadie mu nyinaa. Na yɛn nuanom a awɔ yɛn homa no so wɔ Kelai City. Yɛda mo nyinaa ase sɛ daa ne da nyinaa mo ne yɛn di nsawoso hɔ. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi apae wɔ Nyankopɔn na yɛ mu aka. Na yɛ Awurade tene ne akonde na ne Nnipa atumi aso yɛn nyɔnko nnipa so. Na adeɛ baako a gyedie ne sɛ oyɛ Kristoni a ɛma w'ani ngu sɛdeɛ twerɛ nsɛm kronkron no hyɛ no. Na sɛ yɛhunu amane anaasɛ yɛbrɛ ɛyɛ sɛtie ma Nyankopɔn ne nsɛm die ne Awurade Yesu Kristo apɛdeɛ so ɛma yɛani ngu. 1 Peter 4:16 Petro ngoma di ka 18 nkyɛmu 16. Na sɛ wɔhunu amane sɛ wɔ Kristoni a ɔma n'ani ngu. Na wano ɛnhyɛ wɔ Nyankopɔn anim wɔ nyam wɔ din yi mu. Na yɛn nyinaa yɛnim sɛ oyɛ Kristoni deɛ a yɛn kyerɛ sɛ ɛbɛyɛ sɛtie ma yɛn Awurade Yesu Kristo. Awurɛ sɛ wobi pɛ sɛ wodi n'akyi a ang sabi ng ating Panginoong Jesucristo. ɛka no wɔ John 14:23. Awurade Yesu Kristo kaa sɛ sɛ obi dɔ me a obɛdi m'asɛm so. Na m'Agya bɛdɔ no. Na mɛba ne nkyɛn na mene no mabɛyɛ me tenabea ne nkyɛn. Nti yɛyɛ sɛtie ma yɛn Awurade Yesu Kristo a sɛdeɛ yɛdi nkan kenkan firi twerɛ nsɛm no mu wɔ no. Na deɛ ɔwɔ m'ahyɛdeɛ na wɔdi si wɔ no ɔno ne deɛ ɔdɔ me. Na deɛ wɔdɔ me no m'Agya bɛdɔ no na me nso mmɛdɔ no na mayi me ho makyerɛ no. Kaya mayroon pong mga kautusan ng ating Panginoong Jesucristo na marapat lamang naman Nti yɛwɔ Awurade Yesu Kristo ne mmara nsɛm bi wɔ hɔ no mu a tagasunod ni Kristo o maging mga Kristiyano. yɛbɛyɛ sɛtie ama sɛ yɛpɛ sɛ yɛyɛ Kristofoɔ anaasɛ yɛpɛ sɛ yɛdi Kristo akyi a. Magtulong-tulungan wika kayo sa pagdadala ng Galatians 6:2. sa gayon ninyo matuto Yɛn nso a yɛn ho mo nso a mmɔhɔ ne so a bi a na saa na mode bɛwie Kristo mmara so di a na mode bɛhyɛ Kristo mmara no ma. ilan sa kanila. Nti Kristofoɔ deɛ Sabi natin tayo po ay Kristiyano ay masasabi na nga na yɛwɔ adwuma yɛ. talagang Kristiyano sa tunay na kahulugan ng pagiging Kristiyano. Kung hindi ang pagiging Kristiyano Yɛtumi nka sɛ yɛyɛ Kristofoɔ kautusan ng ating Panginoong Hesus. nanso ɛyɛ biara kɛkɛ. Akristofoɔ yɛ wɔn a wɔyɛ sɛtie ma Awurade Yesu Kristo apɛdeɛ. Masama Na alagad ng ating saa mmara no Kristo. awɔ sɛ Awurade Yesu Kristo asuafoɔ Sinasabi yɛbɔ mu yɛ sɛtie ma. sa 14 at 34. Sɛdeɛ twerɛ kronkron no ka no wɔ John 14. Rather, 34. Isang bagong utos ang wika ang sa inyo'y ipinili John 13:34. Ahyɛdeɛ foforɔ na mɛma mo. isa Sɛ mo no dɔ mo ho sɛdeɛ medɔɔ mo no, sɛ mo nso mo no dɔ mo ho. kayo sa isa't isa. Sa ganito'y makikilala ng lahat ng mga tao na kayo ay aking Sɛ mo dodɔ mo ho a ɛnam yɛn nso nnipa nyinaa bɛhunu sɛ moyɛ m'asuafoɔ. kilanlan ng mga Kristiyano, ng mga alagad ng ating Panginoong Jesucristo, ng mga tagasunod ng Na ahyɛnsodeɛ baako anaasɛ adeɛ baako a ɛkyerɛ sɛ na ito yɛyɛ Kristofoɔ, yɛyɛ Awurade asuafoɔ no, ng mga tao na kayo ay aking mga yɛbɛyɛ sɛtie ama ne mmara nsɛm. may pag-ibig sa isa't isa. Ɛnam yɛn nso nnipa nyinaa bɛhunu Ating sinusunod ay ang pag-ibig sa isa't isa. Subalit ang pag-ibig na ito ay hindi lamang naman po naka-confine doon sa mga magkakasama na sɛ yɛyɛ sɛtie a kyerɛ sɛ dodɔ yɛn ho ng ating Panginoon. na saa wɔdɔ yi Kundi bahagi
anya wona wɔbɔ mu yɛ setie ma Awurade mmara nsɛm nko a ɛne yɛbɛdɔ wɔn na mmom Yesu ka yɛn setie yɛbɛyɛ ma Awurade Yesu Kristo obi wɔ ne nkrataa wɔtwerɛ kɔma Korintofoɔ sɛ wobi susu sɛ wɔyɛ wodiyifoɔ anaa honhomuni a ma ne hunu sɛ deɛ mɛretwerɛ mabrɛ mu yi yɛ Awurade ahyɛdeɛ. Ante saa mmara nsɛm yi a awɔ sɛ yɛdi soɔ no awɔsomafoɔ Paul aka no wɔde saa nnɛma yi kyerɛ yɛn ase sɛ wobi susu sɛ wɔyɛ wodiyifoɔ anaa honhomuni a ma no ihunu sɛ deɛ mɛretwerɛ mabrɛ mu yi yɛ Awurade ahyɛdeɛ na ma yɛ ne werɛ ɛmfiri sɛ yɛyɛ setie ma Awurade mmara nsɛm a yɛkyerɛ sɛ yɛda obuo ne wɔdɔ adi akyerɛ no sɛdeɛ yɛkenkan no wɔ Yohane ne nkrataa mu John 14:21 na adeɛ baako a twerɛsɛm kronkron na ɛka ho asɛm no setie ma mmara nsɛm no ɛno nso wɔ adeɛ a yɛbɛdi so. Na ɛno na bɛtumi ama yɛdi ho adanseɛ sɛ mpa yɛyɛ n'asuafoɔ amfa ho no deɛ nkurɔfoɔ keka wɔmmɔka sɛ wɔyɛ Kristofoɔ nso wɔn dɔ wɔn ho yɛn de mpaapaemu ba mpaapaemu no yi mu a yɛhunu sɛdeɛ twerɛ kronkron ne ka sɛ yɛnyɛ nyansa friri soro sɛdeɛ James 3:16 ɛseɛ na deɛ nitan ne mansotwe wɔ no ɛhɔ na sakasaka ne ɛnuayɛ bɔne nyinaa wɔ saa nyansa yi mfiri soro na mmom ɛyɛ fam ne wɔ korɔ ne ahɔmmɔne deɛ James 3:15 and 14 nti adeɛ baako a twerɛsɛm kronkron di ho adanseɛ nie ɛyɛ Awurade Yesu Kristo asuafoɔ mu koroyɛ na sɛ yɛwɔ ɔdɔ ma yɛn ho ne yɛdodɔ yɛn ho a ɛnam yɛn nso nnipa nyinaa bɛhunu sɛ moyɛ m'asuafoɔ na yɛyɛ Kristo asuafoɔ yɛmma mpaapaemu ɛne ɔtane biara ntena yɛn mu na sɛ saa nnoma yi wɔ mu a ɛnyɛ adeɛ bɛtumi adi ho adanseɛ mpo sɛ yɛyɛ Kristo asuafoɔ anaasɛ Kristofoɔ ɛfiri sɛ Awurade Yesu Kristo sɛ mododɔ mo ho a ɛnam yɛn nso nnipa nyinaa bɛhunu sɛ moyɛ m'asuafoɔ yɛn no wɔ kwan a yɛbɛtumi afa so ahunu sɛ wɔn a wɔka sɛ wɔyɛ Kristofoɔ no yɛbɛtumi ahunu wɔn sɛ mpa wɔyɛ Kristofoɔ sɛ wɔdodɔ wɔn ho a nti yɛn ne mmara nsɛm no mu baako adi ka na wɔ sɛ Kristofoɔ yɛ setie ma yɛbɛdodɔ yɛn ho yɛbɛkyɛ ɔdɔkan yɛnyɛ da koro dɔ na wɔdɔ a ɛte wɔ daa ɔntɛ ne Paul ka no wɔ Hebrews 13:1 onuyadɔ ntena hɔ daa na yɛn mu nyinaa nso ka deɛ awɔ sɛ yɛtumi yɛ ho bi na yɛtumi yɛ setie ma na yɛtumi adi ho adanseɛ sampa ɛyɛ Awurade asuafoɔ anaasɛ ɛyɛ Kristofoɔ ɛno nti sɛ yɛhwɛ yɛn gyidie mu a nneɛma no mu baako a daa ne da nyinaa yɛtaa si so dua wɔ anuanom mu no ɛyɛ ne setie ma saa mmara nsɛm no nanso ɛnso hɔ nko a yɛbɛdaadɔ yɛn atamfo no nso sɛdeɛ twerɛsɛm kronkron no ahyɛ Matthew 5:24 na mede yɛ mesɛ Matthew 5:44 na mede yɛ mesɛ mo sɛ monnɔ mo atamfoɔ mommɔ mpaeɛ ma wɔn a wɔtaa mo
Ayɛ Kristofoɔ yi deɛ ɛnyɛ ade a yɛkyerɛkyerɛ yɛn sɛ yɛbɛkum yɛn atamfoɔ. Na ɔkwasɛm a ɛwɔ mu wɔ ne sɛ yɛmfa bɔne ntua bɔne ka. Na yɛnom no tene ne nsɛm no mu baako a yɛntumi nyi mfiri twerɛ kronkron no mu. Na mmaransɛm a 1 Peter 3 verse 9. Ɛmfa bɔne ntua bɔne ka, ɛnso ɛmfa wɔyɛ ntua wɔyɛ ka, na mmom monhyira ɛfiri sɛ yɛn mu na wɔafrɛ mo aba. Ɛnyɛ sɛ bia obi ne wu ne gyidie kuro mu nti wobɛyɛ ne bɔne anaa wonyɛ ne papa bio. Na mmom yɛde Nyankopɔn ne nsɛm bɛyɛ adwuma yɛde bɛsie sɛdeɛ ka no wɔ Galatians 6 verse 10. Enti yɛwɔ berɛ a fata a bama yɛnyɛ nnipa nyinaa yie ɛnkanka wɔn a wɔyɛ gyidie no fiefoɔ. Enti sɛdeɛ Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm no tie biara, sɛdeɛ Onyankopɔn ahyɛdeɛ biara a ɛwɔ sɛ yɛtumi yɛtie biara no, ɛno na ɛwɔ sɛ yɛde yɛ adwuma. Daa ne da nyinaa ɛbɛbrɛ yɛn ho ase ahyɛ Onyankopɔn ne mmara nsɛm ase. Sɛ kɔm de wɔtamfo a ma no aduane nni, sɛ kɔm de no ama no nsuo nom, sɛdeɛ Romans 14:23 ɛseɛ. Sɛ kɔm de wɔtamfo a ma no aduane, sɛ kɔm de no ama no nsuo nom. Na saa yɛ na wode bɛboaboa nyansrama gu n'atifi. Anyɛ sɛ bi a nnipa no ne yɛne nkwa asɔre baako nti yɛbɛyɛ wɔn mo bɔne. Mmaransɛm a Akristofoɔ wɔ ne sɛ yɛbɛyɛ nnipa nyinaa papa. Sɛdeɛ twerɛ kronkron no si yɛ sɛ yɛnyɛ nnipa nyinaa papa berɛ a wɔwɔ ahoɔden no mu. Yɛretɔn nsa afra mu yɛne nnuanom a yɛfiri Members Church of God International. Monsese nea yɛreka no nhwɛ. Montie nea yɛkenkan akyerɛ mo no ɛfiri twerɛ nsɛm kronkron no mu. Sɛdeɛ Awurade Yesu Kristo aka no saa na te anaa sɛ yɛbɛdodɔ yɛn ho. Kenkan Yohane ne nkrataa no John 13:34. Na yɛn ne ahyɛnsodeɛ ɛkyerɛ sɛ ɛyɛ Awurade Yesu Kristo asuafoɔ. Na sɛ yɛdodɔ yɛn ho na asafo yi mu yɛkyerɛ yɛn sɛ yɛdodɔ yɛn ho a, na sɛ yɛtumi de saa no ma nyinaa yɛ adwuma a yɛbɛdodɔ yɛn ho anaasɛ yɛdua wɔtane wɔ yɛn mu, anaasɛ wɔde nsɛm na ɛdɔ na ɛso mfiri ne yɛyɛ mu. Yɛne deɛ Yohane ɛka mɛma nkoma mo ɛmma yɛmfa asɛm anaa tɛkyerɛma ɛnnɔ, na mmom mama yɛnnɔ nneyɛeɛ ne nnɔkɔre mu. 1 John 3:18. Na yɛnom ne nneɛma a ɛwɔ sɛ yɛnya yɛbɛyɛ setie ama yɛn Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm. Na Onyankopɔn ne mamfo wɔma no a wɔyɛ Onyankopɔn ara n'adeɛ no wɔbɛyɛ wɔma no a wɔbɔ nnwuma pa hɔ mmɔdene. Titus 2:14. Ɔno na wɔde ne ho maa yɛn na wɔadwira yɛn afiri. Ɔno na ɔde ne ho maa yɛn na wɔagye yɛn afiri mmarato nyinaa mu na wɔadwira wɔman bi ho ayɛ no ɔno ara ne deɛ wɔbɔ nnwuma pa ho mmɔdene. Enti adeɛ baako a yɛbɛhunu no wɔ yɛn mu sɛ yɛn Awurade Yesu Kristo asuafoɔ no, ɛno ne adeɛ a ɛwɔ sɛ yɛbɔ ho mmɔdene. Yɛne Kristofoɔ ahyɛdeɛ. Onyankopɔn ne mmoa ne n'ahomɔborɔ mu. Ɛno ne adeɛ nyinaa yɛbɔ yɛn ho mmɔdene sɛ yɛbɛyɛ setie ama.
na ɛyɛ wɔdɔ ɛna ɛbɛdi anuanom mu hene ɛne sɛ yɛbɛyɛ nyɔnko nnipa papa na yɛn ne ade a yɛn nyinaa yɛbom na yɛabɔ ho dawuro ɛno ne ade a yɛn Members Church of God International yɛabɔ yɛn ho mmɔden sɛ yɛbɛyɛ. Yɛn mu dodoɔ no ayɛ hiafoɔ nanso yɛbue yɛn hyia dan yɛayɛ krado sɛ wɔ kwan biara so no yɛbɛtumi ayɛ wɔ Nyankopɔn akondeɛ ama no so yɛ nyɔnko nnipa so yɛbue yɛpono wɔ Awurade mmoa ne na hɔ mmɔborɔ mu na yɛahyɛ yɛnom nyinaa ase mpo dada na bɛpem nnɛ yɛbɔ yɛn ho mmɔden sɛ yɛbɛyɔ akwaneɛsɛ nyinaa mu tebea nyinaa mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔ Nyankopɔn ne mmoa ne na hɔ mmɔborɔ mu na wɔn a wɔnka yɛn ho wɔ gyidie no mu mpo amanyɔkuo a wɔwɔ mu biribi wɔ hɔ a yɛbɛtumi ayɛ aboa yɛn ho a ama yɛ gyina yɛhu na wɔ Nyankopɔn ne mmoa ne na hɔ mmɔborɔ mu Nyankopɔn yɛ adom a April 24 yɛreto nsa afrɛ mo na bɔmmra ne yɛnhyia yɛ na Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm na nea yɛhyia no a wɔtwerɛ nsɛm kronkron no mu anaa ɛyɛ Awurade mmara nsɛm na wɔ sɛ yɛde yɛ adwuma ɛna sɛ yɛgye twerɛ kronkron deɛ sɛ twerɛ nsɛm kronkron no di a baba yɛnkenkan baba yɛnkan Awurade Yesu Kristo ahyɛdeɛ baba yɛnhyia saa nneɛma yi na Nyankopɔn yɛ adom a April 24 mommra na yɛnhyia wɔ Nyankopɔn asɛm anɔpa du baako Ghana ha mommra mobɛtumi atie kasa yi nso wɔ kasa ahodoɔ mu yɛwɔ kasa maako a dwumadie no ɛrekɔ so wɔ mu ɛna yɛkurom kasa nso nwɔtwe a mobɛtumi atie dwumadie no wɔ mu bi ɛberɛ a yɛhyia yɛ na Awurade Yesu Kristo ahyɛdeɛ na yɛne da so wɔ no sɛ sɛdeɛ tie biara no yɛpɛ sɛ yɛne mo kyɛ wɔ Nyankopɔn ne mmara nsɛm. Ito ba'y makapagpapabuti sa atin kung ito'y ating gagawin o saan ba tayo dadalhin ng paniniwala na ito? Muna mobɛtumi ato yɛne eventually ay anaasɛ ɛhemfa na saa gyedie bɛkɔ akɔwie yɛn yɛbɛyɛ nnipa papa anaasɛ deɛ na ɛwieɛ yɛne da soɔ nyinaa na sinasabing small sɛ mobɛtumi aba bɛka yɛn ho saa afei mu April 24 na monim sɛ abusua a yɛreka sɛ ɛbɛa nnipa mpɔtamu a abusua anaa fiefoɔ wɔn ho hia wɔ nnipa a wɔwiase afa na nyinaa brabɔ mu na ɛyɛ ade a wohia sɛ abusua bɛka abɔ mu na wɔn ayɛ baako anaa na deɛ na twerɛ nsɛm kronkron no wɔka fa yei ho abusua agya ɛna ɛna mmɔfra ɛna ɛwɔ mu yɛabusua ni yɛbu ne sɛ yɛabusua ketewa bi nanso sɛ yɛka abusua no abom na ayɛ pa a ɛdene ehia no ma bebree nanso abusua a ayɛ baako na ɛbom wɔ no ɛso mfasoɔ ne sɛn na sɛ bɛtumi aka abusua no abom na anigye aba a ɛde mfasoɔ bɛbrɛ nnipa nyinaa nkankan ne mma yɛka sɛ abusua a yɛn ne wɔ kwan na yɛfa so ɛka yɛn mma bom nkutahudi a wɔdi kan nya no yɛ nkutahudi a wɔne mma nya nnipa hia mmoa
na abɔfra no hoɔden na ɔwɔ de bɛfa ohiahia mu no ɔdɔ ketewa biara bɛtumi ada no adie. Abusua hunu yɛn abusua wɔ nkutawodie sononko na sɛ wɔn ntam tete ma abɔfra no na hoɔden kɔ fam sukuu mu anaasɛ biribiara mu no sɛ abusua no yɛ baako a ma abɔfra no tumi ahyia adeɛ yie na sɛ ɛpɛ obisa wɔn sɛnea wɔn sukuu mu sete a ɛma abɔfra no ani gye ama yɛnya abusua nkabɔ mu wɔ mu na sɛ abusua nkabɔ mu wɔ mu no yɛn bɛyɛ anigyeɛ na abusua kakra ni abusua nipa 30% ɛna wɔn ntam atete wɔ Philippines na nipa 1.2 million ɛyɛ abusua wɔn ntam atete na yɛ 100,000 pɛ na sɛ dodoɔ no ana wɔn ntam atete na afutu a wɔn a wɔdi mu apɔden wɔdi abrabɔ mu nneɛma mu akɔtene no wɔn mo ka sɛ ɛne kwan sɛ yɛde yɛate nkasie awɔ sɛ wɔdi nkɔmmɔ awɔ sɛ wɔka ho asɛm ansa na ka akyire awɔ sɛ yɛsɛ mmerɛ ne adagye bom ɛne kwan sɛ yɛpa foforɔ hɔ nsaano awɔ sɛ yɛn ma tebea no ano yɛ dene ɛyɛ sɛ wobɛbisa obi a wɔnim abrabɔ mu nsɛm anaasɛ deɛ na twerɛ kronkron ne kora wɔka fa abusua ho abusua ɛyɛ nnipa mpɔtamu enyi nasodeɛ anaasɛ fapem ɛwɔ sɛ abusua mu na yɛnya asefoɔ efiri na asefoɔ no ne yɛfrɛ ne sɛ nipadɔm anaasɛ ankorankora na saa nipadɔm yi ɛne yɛka wɔn mu nyinaa bɔ mu a ɛna ma yɛnya mpɔtamu anaasɛ akura anaasɛ kuro na akura no ɛna ma ne bɛyɛ kuro anaasɛ ɛna ma ne bɛyɛ kuro ketewa na kuro ketewa ɛbɛ ma ne bɛyɛ mantamu anaasɛ mansini asɛ yɛka mansini bɔ mu a ɛbɛyɛ wɔ man mu adeɛ a yɛpɛ sɛ yɛka nyinaa ne sɛ mɛtwerɛ kronkron a mahyia ɛne masetena mu hyia hunu anuanom adeɛ a mɛtumi aka ne sɛ abusua atumi tɔ ho mu ɛwɔsɛ bɔnsam abɔ wuram te sɛ yadeɛ wɔ hɔ yi ɛhyɛ ase afiri nipadua akɔ baako mu nipadua akɔ na atɔ kyema no sɛ yadeɛ ne tena mu a atumi bɔ pete na ama nipadua akɔ ahodoɔ na nipadua no akɔ ahodoɔ akutia yadewa no so atumi enyini na afi enyase nsunsanso na sɛ wo nipadua akɔ nyina atumi sɛe wie a ɛno na ma wuwu saa na bɔnsam teɛ na ɔman akondeɛ anaasɛ wɔman ne hini ɛyɛ abusua enti bɔnsam di kan to hyɛ abusua no so mɔnya nwoyɛ muni ma na wahyɛ aseɛ edua mpaapa mu na mayi mu ho ama na afei ɛbɛwie akyiri no wɔde mmɔfra so wɔde ne fo awura mu ɛbɛwie akyiri no okunu no wɔyere bɛgya awadeɛ ɛbɛwie akyiri no mmɔfra no ɛbɛbɔ wɔn mo ato atwene bɔn sɛ abusua ne ntɛm atete yɛfrɛ no sɛ abusua wɔ ntɛm atete na sɛ mo ntɛm nya tete pɛ bɔnsam bɛtumi adi nkum ɔbɛsɛe mpɔtamu a anaasɛ ade yɛka mpɔtamu bɔ mu ɛyɛ abusua na yɛn ɛyɛ abusua asɛ nyinaa ɛnneɛm deɛ ma abusua asɛ nyinaa ba ne no awarefoɔ no ntɛm tete a wonya kwan hyɛe mmɔfra no yɛ ɛhu efiri sɛ bɔnsam yɛ adwuma nyankopɔn so yɛ n'adwuma arahosɛm a wɔ mu wɔ ne sɛ yɛwɔ nipa dodoɔ no a na wɔ hɔ a wɔn nte saa nneɛma yi ase ɛyɛ abusua nkabɔ mu adeɛ a mepɛ sɛ mɛma mote aseɛ ne sɛ
ama muntemu ntete for sɛ abusua no de ne ho bɛhyɛ mu bi nipa dodoɔ no a yɛde Wobɛtumi biara bɔnsam pɛ sɛ wɔsɛe abusua Onyankopɔn wɔ mmaransɛm ma awofoɔ monkyerɛkyerɛ mo mma Onyankopɔn no afutuo kasakyerɛ ne ne mmaransɛm ebedi Nyankopɔn wɔ ahyɛdeɛ so bɛkyerɛkyerɛ wo mma saa nneɛma yɛ firi wɔ ne mmɔfra se ana wɔ ne mmabunu mu na abusua no atumi ayɛ setia ma Kristo mmaransɛm munim Onyankopɔn ne mmaransɛm Onyankopɔn ahyɛdeɛ ma abusua yi yɛntie Psalms 1 verse 2 nnwomati baako nkyɛmu mmienu na mmom da ne gye Awurade mmara ho na wɔdwene ho awia ne anadwo ɔte sɛ dua a atim asubɔnten ho a ɛso n'aba ne berɛ mu na n'ahahan mpo na deɛ wɔyɛ nyinaa bɛyɛ yie mɛyɛ ɔdanseni na sɛ wowɔ Onyankopɔn ho suro a ɛyɛ Onyankopɔn ne mmaransɛm ne yɛbɛdwene awia ne anadwo nanso yɛyɛ no na ɛwɔ sɛ yɛtu mpɔn ɛwɔ asetena mu anaasɛ abrabɔ mu na mmom sɛ yɛyɛ asoɔdene a ɛbɛnya yɛ sunsunsuanso bɔne Nag-aanyaya po kami para sa atin pong MCGI channel. Iba't ibang mga topics. na yɛretɔn sa frɛ mu nyinaa yɛn MCGI dwene nnipa ho Mapagkuhanan ng iba't ibang mahalagang bagay. mɛtumi ahwɛ dwumadie Sabi ng banal na kasulatan. Sana po paki-like, share, and subscribe po ninyo ang MCGI channel. Sa ilalim po niyan ay mayroon tayong mga sub-channels na maaari din po ninyong mapanood. na dwumadie di ahim Ang tinanong naman natin sa ating mga kapwa-tao kung para sa kanila na yɛbɛbisa yɛn yɔnko nnipa nso ang afefa saa nsɛnsɛm yi ho ang galit sa ating po. wɔn mo yɛbisa wɔn mo sɛ ɔkwan bɛn na ɛbɛtumi afa so na yɛyɛ abufuo afiri wɔn akoma mu Efforts na ginagawa para na mawala yung monim nnipa bɔ wɔn ho mmɔden bebree at yung mga kagalit sɛdeɛ ɛbɛyɛ wɔbɛyi mpaapaamu ng marami pong ne abufuo anaa wɔtane mga iba afiri wɔn mu pagpopromote ng divisiveness. Magbasa ka lang ng mga comments kung minsan sa mga social na media, makikita mo kung gaano ɔkwan bɛn na ɛbɛtumi afa so ayi mpaapaamu afiri hɔ anaa yɛnkɔtena nkɔmmɔdi afidie so kung na yɛnkɔ kenkan nsɛm a nnipa ka mo deɛ mohwɛ nkɔmmɔdi afidie so a abufusɛm a nkurɔfoɔ ka no diskriminasyon dahil sa ɛno nko ara de wɔtane wura nnipa mu racial wokɔ nkɔmmɔdi afidie so mbɛhunu mpaapaamu na mga ganyan. At tinanong natin ang ating mga kababayan kung anong kanilang masasabi hinggil dito. ɛno nti Ano bang yɛbisa yɛn yɔnko nnipa para ɛdeɛ na wɔn bɛtumi aka afa ho sa ating mga kaloob ɔkwan foforɔ bɛn na wɔnim a at ating yɛbɛtumi afa so ayi wɔtane afiri yɛn akoma mu banal na kasulatan. mama yɛntie wɔn adwenkyerɛ na yɛkenkan deɛ twerɛ nsɛm kronkron no reka afa ho Pray ako. Kasi pag mag-pray ka, na mede deɛ ka mebɔ mpaeɛ firi sɛ wobɔ mpaeɛ a pinapayo ko sa kanila. Awurade bɛtenetene wo na wakyerɛ wo nea wɔbɛyɛ mɛma foto a mewɔ ma nnipa a wɔtane wɔ wɔn mu no sɛ wɔnyɛ mpaebɔfoɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔbɛtumi ayi abufuo no afiri wɔn akoma mu ntɛm Pero through not communicating to him, na mas maupay naman mɛmɛ deɛ para mas maupay closure. Pero as ɔkwan baako pɛ bɛtumi ayi saa no mɛyɛ afiri mu no attack self, like through that, bagat mapapatawad ko pa hiya kay, mɛde anka para bagat
matwe me ho afiri nipa no ho sɛ meyɛ sa metumi de yɛkyɛ no na bɛ nso metumi anya masomdwie na megyae nipa no masua sɛ mede bɔne bɛkyɛ wɔn a wabi a wayɛ me bɔne no megyae wɔ mu ama naka no magyae biribi ahyɛ wɔ Nyankopɔn nsa na wɔ gyedie sɛ sɛ yɛbɛtumi anya asomdwie a ɛyɛ wɔ Nyankopɔn de bɛtumi ayɛ wode ya ne sɛ w'ani bɛgye na wayi abufuo ne wɔtane afiri mu sɛdeɛ bɛyɛ bɛyi saa no mɛyɛ free mu yɛnyɛ abufuo free mu ɛhia sɛ yɛde wɔ nipa no mfomsoɔ kyɛ obi biara a wafom yɛn yɛnyi saa mfomsoɔ no free mu sɛ wɔ Nyankopɔn de bɔne kyɛ a ɛwɔ sɛ yɛn nso yɛde bɔne kyɛ bebree ba wɔ nipa a wafom wɔ no nipa a wɔn bo wafu yɛn no tie nipa a wafom wɔ no nso na sɛ woyi saa abufuo no firi wo mu a w'ani bɛgye na kane no so obi amiri a metwerɛtwerɛ na me ne me classmate me nam fofuo enko bio me ne mawofo mo ne kasa na sɛ me ne mawofo kasa me yɛ saa me yɛ abufuo no firi me mu ane yɛ wɔ amane ne wɔ haw bi wɔ hɔ a wobɛtumi aka ne wɔ wakoma mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛtumi abra wo ho ase na ntɔkwa na abufuo bi ma na awɔ sɛ yɛnya abotere ɛfiri sɛ wonni abotere a ntɔkwa bɛba na ebufuo a megyaa de kɔyɛ nnɛma foforɔ ekɔyɛ bɔ volleyball anaasɛ metwa mirika meyɛ nnɛma foforɔ bebree sɛ bɛma adwene bɛfiri so ɛnsaanom nya adeɛ boa nipadua no ɛmfa ho ne sɛdeɛ ɛseteɛ ɛmfa ho ne sɛdeɛ ɛsɛ yɛ adesua awɔ sɛ yɛyi saa nnɛma no firi mu ɛyɛ sɛ wobɛgye yɛn mu atom wɔ akoma mu ane sɛ wode bɔne kyɛ a ɛma wonya ahotɔfo sɛ wonya de bɔne kyɛ pɛ ɛyi adesoa firi mu na ɛyɛ nnipa yi deɛ yɛbu bɛfu ɛfiri sɛ yɛbɛdi yɛabufuo akyi a yɛnnya so mfasoɔ biara nti memfa makoma ani akyerɛ no ne adeɛ a meyɛ na sɛ wonni adesoa biara wɔ akoma mu tia wɔ biara ɛyɛ a na ma w'ani gye medeɛ bɔnefakyɛ yɛ ade a ɛho hia na sɛ yɛde bɔne kyɛ a ɛma wo mu yɛ ha ɛwɔ sɛ abufuo biara nni wɔ akoma mu na wo biara nsɔre ntia wo a daa ne daa nyinaa wobɛnya akoma pa wode bɔne nso bɛkyɛ abufuo nso ano ɛyɛ ɔdɔ na sɛ yɛsua sɛ yɛbɛdɔ yɛ atamfo no mu anka obiara mfa obi ho abufuo nhyɛ ne mu na sɛ wodim sɛ deɛ ɛsɛ dɔ wɔ atamfo a hwan paa na wontumi nnɔ no ɔbɛdɔ wo maame wo papa wo yere wo kunu ɛfiri sɛ wonnim sɛ deɛ ɛsɛ dɔ yɛ atamfo Matthew 5:44
Na mede yɛmɛsɛ mo sɛ, monom watamfo, na momampa yɛ ma wɔn a wɔtaa mo no. Ɛyɛ Kristo mmara nsɛm sɛ yɛbɛdɔ yɛn yɔnko nnipa. Na yɛatwerɛ yɛn sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛmfa wɔtane nhyɛ yɛn mu. Deɛ ɛdi kan nnipa tane ne yɔnko. Wɔn a wɔne no nni gyedie koro mu, wɔtane wɔn. Wɔtane n'atamfo nyinaa. Na sɛdeɛ ɛbɛyɛ wɔtane mma yɛn mu na ano aduro yɛ ɔdɔ. Na sɛ yɛwɔ ɔdɔ a wɔntane obiara. Obi a wɔdɔ no wɔntane no. Wɔmfa abufuo ne wɔtane nsie wɔ akoma mu ntie nnipa a wɔdɔ no. Na ebia mo abufuo betumi aba na sɛ mote me ho ase a abufuo ne yɛatamfo. Na sɛ yɛsua sɛ yɛbɛdɔ yɛatamfo a abufuo ntena yɛ akoma mu. Na saa bere yi, mama yɛntie yɛn nua baako gyidie mu asɛm. Na yɛnyina yɛbɛtumi atena wɔ nyamesom mu. Yɛhwɛ ne gyidie mu asɛm. Palasimba po ako at mahilig din po ako makinig sa ibang Na kanina mekwa asɔre paa. Na mesmepe nsɔre ahodoɔ tie. Na so mankwa asɔre foforɔ biara gye Catholic som nko a. Kanina yɛ wɔ adwuma ketewa bi wɔ fie na yɛtontɔn mpaboa. Na menta nkɔ baabia mehwɛ me man ketewa so. Na me kunu ɛyɛ adwuma sɛ domestic pilot anaasɛ ewiemuhyɛn kani. Na ɛbrɛ medi nkan te brother Eli nkan no yɛ 1997. Na dakoro bi me kunu friri adwuma mu baa fie no ɔsɔ TV no ana ɔgye na home. Na wɔkyinkyim de kɔtoo brother Eli ne dwumadie so a yɛfrɛ no sɛ tete atempɔn anaasɛ the old path. Mete brother Eli ne no mɛka kyerɛ me kunu sɛ mentie no yɛn yɛ Iglesia ne Kristo anaasɛ Church of Christ sɔfoɔ. Me kunu ka sɛ daabi me dɔ. Anya Iglesia ne Kristo ananya Church of Christ asɔre. Wonim nyansa pa, wonim twerɛ kronkron mu nsɛm. Mebufu na frɛ sɛ na me frɛ sɛ ɔyɛ ahomasoɔ. Nanso me hyɛ sɛ me yɛn fifi me frɛ sɛ me kunu ka sɛ wonim de. Nti metoa so me tie nti bra me gu so tie no no. Me a me hunu sɛ ne wɔ se yi nsɛmmisa no. Matena Catholic som no mu akyerɛ na so mante biribi sei. Na ade yɛ kye yɛ mesa so me tie no bio. Friri saa bra na me hyɛ ase sɛ me tie dwumadie no. Na me gu so tie brother Eli no. Asɛmbisa me nya na madwene mu no. Me hyɛ ase sɛ me nya no yi. Me madwene sɛ meka asafo no ho bi. Telephone number kaya awat tulong ng Diyos na Onyankopɔn mo wane na ho mobro metumi to aso mekowie subon cheche no nyina timi bɔ asu October 2 1998 kami po yung unang batch ng na yɛn na yɛdi kan ɛne yɛbɔ asu ɛwɔ apale chia dan foforo no mu na mesu bɔ akyiri no me hyɛ aseɛ foforɔ no na metumi kɔ asɔre yi na eduru mmerɛ bi no me kunu no wɔ ba foforɔ na ɔmo hyehyɛ hɔ na saa berɛ no na ɔhyɛ aseɛ sɛ wɔsi me kwan na ɔma me nkɔ asɔre firi akɔ sɛ wɔanya asɔre no asɔre no kwan ne firi akɔ dumating po sa point na hirap na ako. Na ebeduru empempensuo bi ana ayɛ ma adesua. Mere friri biara na sɛ adwuma no toa so kora no a. Si kuya po ang humarap sa akin
Wotumi focus minua ene kunu nyae wona nimum wanyankopɔn mo wane na homobrum woda so ban papa edi ba betumi abɛka asafo ne ho wanyankopɔn mo wane na homobrum me kunu bɛka asafo ne ho ansa na wobewu awose badada ne tumi fo se mena ɔdɔpa edi nkyerɛ no na Nnipa wɔhunu na anuanu mu nti mema nso ɛbɛka asafo no brother Avina brother Philip. Wɔn yerenom nso aba bɛka asafo ne ho bi. Wɔnyankopɔn ne mo wɔne na ho mɔboro mo. Yɛhyia da mu hɔ nom no, ma sɛ dɛ me wɔ no yɛ secretary. Na mɛso mɛtumi de me ho ahyɛ asɔre dwumadie ahodoɔ mu. Meden de sister Emi Alejandro na yɛ ne me gyedie mu asɛm. Sa atin naman pong patuloy na layunin na maipalaganap ang paggawa ng kabutihan na yambotaye si ye ni suwa iguso eye ne se ye be papa na ya da wo de di akyerɛ nyɔnko Nnipa no yakwa akɔyɛ nhwehwɛmu mu de mu ntie. Mame, mesrɛ wo nsuo anom. Kɔm de me. Mesrɛ ma ne nsuo nom. Mesrɛ wo wobɛtumi ama abɔfra no aduane adi ama me. Mesrɛ ma ne paano binni. Tutulong tayo kung may nakatingin sa atin. Tutulong tayo na wala nakatingin sa atin. Yan yung totoong tumutulong. Hindi yun. Nasa obi behunu yɛn ni o, so obiara ehunu yɛn ni o, saa ne tie. Yɛbɛboa yɛmfa nkyerɛ nnipa nko a. Ante ɛyɛ nhyira sɛ yɛbɛboa foforɔ anaa ɛyɛ nhyira ma wo ane. Ɛyɛ nhyira sɛ yɛbɛboa foforɔ afiri sɛ yɛbɛtumi ada wo da adi akyerɛ wo. Ate, pwede po bang manghingi po ng tubig para malagyan lang po yung sikmura ko? Na. Hindi po. Saan ka ba galing? Wadidi, dami niyan didi, ukotena, ukwaemfa. Ate, salamat po. Ate, wala po talaga akong pambayad. Wala na, habigay ko lang yun. Sige po, salamat. Minisi kama di betu ya ukao, yo mede akyɛ no. Magandang masarap sa feeling na makatulong ka. Parang ang gaan-gaan sa feeling na sa woboa foforɔ ma w'ani gye. Ɛyɛ atenka so no nko sɛ watumi aboa wo bie. Okay lang yun. Kaya nga minsan Ano yɛ? kung sakaling mangyari sa anak ko, kung may tutulong din sa mga Atɔda siyempre yung ɛyɛ a medwene ho sɛ ngye sɛ mɛba na obi aboa ne sei a
anya na na me de se me wabribia me de beboa mɛyɛ aboa na se ente saa pa me bokwan bia metumi afa so aboa nipa no efre se nsuo kura na menya ama no a me de bɛma nipa no anti se obi ba wo nkyɛn na se empo adeketewa bi se eye sika na nye sika o de hia ne se firi wa akoma mu Wobɛtumi aboa na waboa no na mepawo ho mama nsuo kakra eno menya ni diye mepabiribi edi mako mepabiribi a medi apeni me da ase Ate, pwede po bang manghingi ng tubig? Opo. Sira wo mama nsuo kakra no me da ase Wadidi, dabi o menya ndidi me ni sika me de beto aduane. Na o te hemfa. Bete apa Katarian. Wadidi, me ni sika. Merong mga bata ganyan ba? Kailangan talaga na mayroong parents nag-aalaga sa kanila, sustentuhan yung mga pangangailangan nila. Yewo mofra bi wo hon ma watesa we se wonya wo bi obeboa won. Na me hunu sa be mu ano bete ni so no ho ye me mobo Ma'am, wala po talaga akong pera, ma'am. Ginabigyan ka tapos. na mame minisika me de betua wo ka o de be me na me de cha ofa Okay lang yan, ma'am. Kasi more blessing pa man ibigay ng Lord yan. Sobra pa. aye ever say yen kire se ubenya uye obi papa ubenya nshura bebere anya adesua se ubeboa obi Maluwang sa puso ko yung magbigay ako ng kahit kaunting bagay lang din. Ang gaan-gaan ang pakiramdam na tulungan ka. oboa obi nso ma wonya atenka sononko se oboa obi ma wonya atenka sononko Responsible sila bilang ade a mesre amamefo nyina ne se kailangan mag-aral muna moya enai munya masede ye se enna ng anak nila. awasa mofra te saa no saa mfi no wase wo ko suku awasa enna no mutme ma won mani ese Pag nakapagpakita ka ng awa sa buhay mo, na se wutumi da odo ne ho mobro adi wo abro abomu a o ma obi a kom de na aduane di ufra obi a woda de jantoma adano arade be ka se momra mo amaje shiramo mamefa hini a wasiesie ma mo free wiase fiti ase no ni sapagkat ako'y nagutom, ako'y inyong pinakain. na komode me na mama me biribidi na komode me Ako'y inyong pinakain. wa ya ne mpra dodo ano da bi mpra ba akope so komode mama me nsuo no me ye Isa lang hindi nga nauwi nsuo nyunu kuru a wode ma nipa no ang magpainom. mpra ba akope o Tubig wanya mpo wanya ntoatoa so mpo da krope na wo yoye tohanang sinasabi, de wo ma hindi mawawala ang sa kanya. ohiani sunyunu kuru wa ama no Mawawala, ako'y nagutom, pinakain no kremese mo se na obi a roba ma mo nsuo kuru wa ma anom wo medin mo no Alam natin samoye kristo die nti no kremese mo se hindi nakapakinig ng obenya so mfa so no na wo hene bebuwa se won se wona sa puso, mani
Momra mefa hine wasie se mamu friri wiase fiti asie ni wonu mu nim Nyankopon asɛm no o. Wonu mu nte da na so wonu mutumi yɛ papa. O anidasoɔ se wobenya nkwa. Romans 2:15. Wadi yen kyerɛ sɛ watwerɛ mmara dwuma no wɔ n'akoma mu sɛ mohunu. Na sɛ ebi a wonte wɔ sɛmpakani biara pɛn, wonte asɛmpa biara da, wonte mmara biara pɛn nanso woyɛ papa a, ebi a na wonte da, ebi a na wonte mmara no mu asɛm biara da nanso yɛ mmara no mu nneɛma a, mama yɛnyɛ mfa mmoa yɛ nua no. Sa pagkakataong ito, atin naman pong puntahan ang ating mga kapatid sa Silay City, sa Negros Occidental. Na yɛn nuanom a wɔ Silay City, Negros Occidental ma yɛnkɔ wɔ nkyɛn. Ng Members Church of God International o MCGI. Kasama po natin doon si Sister Divine. Na yɛn nuanom a free MCGI. Sister Divine. Sister Divine, mamu nyina adwo. Oma yimu no wankyerɛ ne yɛkɔ so a. Ano brother da ne yɛwɔ Silay City, Negros Occidental. Yɛne yɛn nuanom a free MCGI, Silay Shia dan mu. Na yɛne wɔn mu ebedin sa wɔ so wo. Owura yɛre san ne yɛnie. Ɔno na wɔ se battle. Mayong gabi, nanay. Kamusta po kayo? Na mama adwo owura yɛre. Ayun, salamat po sa Diyos. Chairman, amin pong napag-alaman na dito raw po sa hacienda. Aseda ka bu Nyankopon. Problema ay ang tubig. Bakit po nagkukulang po ba kayo sa tubig? At Na se battle hay omo hawo kɛseɛ baako wɔ ha pa yɛ nsuo. First of all, correct po. Ɛbaa ne sɛn. SK member pa ko, yung SK chairman ko, si Karen Tuarez. Na So, going back to the question, mahirap po kasi dun sa Sibato. sɛ yɛsan yɛkyi ɛkɔ asɛmmisa no so a. And isolated po yung area. And yung water source is hindi ganyan. Nsuo ho ade ne wɔ ha yi. Yung quality ng tubig. So, para ma-install po yung safe and magandang patubig, kailangan po ng team na knowledgeable sa installation ng water system. So, ganun po yung lens ng barangay doon. Okay po. Paano po yun, nanay? Saan po kayo kumukuha ng tubig? Magandang gabi. Kami po kumukuha sa bukal. Mayroong pinagawa doon noon pa na yung tangke, ginawaan ba ng tangke yung bukal. Pagkatapos doon kami kumukuha ng tubig. Kaya lang yung tangke na yan na ginawa sa amin, hindi yawo asubonten bi wɔ ha ya yɛkɔsa nsuo firim. Nanso biara ni sa na emu dodoɔ no wɔ se battle. kumukuha sa amin dahil kulang talaga kami ng tubig, hindi siya yung isa lang na tangke na ginawa sa Na amin. nsuo yɛ ade a wohia pa. Na tank baako a yɛde ama yɛn no deɛ anso yɛn. Kumukuha sila sa amin. Kung minsan hindi na kasi wala na unod yung tangke na pinagawa sa amin. Opo. Gaano naman po kahirap na, ayun nga po, nagkukulang po kayo sa tubig kasi dalawa pa pong hacienda yung kumukuha ng tubig sa inyo? Oo, kasi yung sa amin doon, yung pinaka main source kaya nga Na ebinom wan mu nsuo a wɔn mo wɔ no ɛhefa na yam ɔmo bɛsa no mo hɔ anaasɛ wɔn mo nso twema na bɛgu mu die mu. Yɛbɛnbɛn nsuo nti kaya nga nagpasalamat kami nga sa Diyos na nadinig yung panalangin na paagi sa yɛn nyinaa yɛnya nsuo firi tank ekuro mu. abil kami. Yɛda Onyankopɔn ase. Kuhanan ng tubig at marami pang Sɛ yɛtumi Ayun po, sinabi na nga po ni nanay po, no? At
Ayan po, salamat po sa Diyos at dahil dyan po, SK, Nanay Sonia ng Kuya, ay mabibiyaan po natin ang ating mga kababayan po sa sibato ng isang tangke at mga host para naman po kahit papaano Na yan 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 si Wobɛtumi de. Wobɛtumi aboa yɛn yɔnko nnipa wɔ sɛ battle ɛna Rose. Sɛdeɛ bɛyɛ wɔbɛtumi anya nsu pa anom. Nti yɛn bɛsi dɛn na atumi aboa mo. Yɛn yɛ mmoa kɛseɛ ma yɛn. Makagamit nung tubig dahil hindi nga makasya sa amin yung isang tangki lang. Kaya nga ngayon nadagdagan, marami ang Na sɛsɛ nnipa kakra bi pɛ na nya nsuo nom. Na nsuo tank no nnɔɔso. Sa Diyos at sa MCGI. Ayan, salamat po sa Diyos, SK, Nanay Sonia. At ayan po, salamat po sa Asadan ka wo Nyankopɔn. na makagawa po tayo ng mabuti at Asadan ka wo Nyankopɔn. Wa akwanya pa. nangangailangan dito sa Silay City, Negros Occidental. Yɛn nsa ka na yɛtumi aboa yɛn yɔnko nnipa. Na biribi wɔ ha yi a yɛn nuanom apɛ sɛ wɔka wɔ nnwuma pa wɔatumi ada n'adie mu. MCG adwene nnipa ho na MCGI hyerɛn. Ɛfiri Silay City, brother da ne yɛdɔw. Yɛdɔw firi yɛn na akoma mu. Firi wɔ tiri so kapom wɔ n'ase. Sister Divine Bulanon at sa lahat po ng ating mga kapatid na kasama natin dyan ngayon sa Silay City, maging ang atin pong mga kapatid sa virtual audience natin at maging ang kada mo si bebre every Silay City na wo ya homa no so kada mo nyina se wani mo wi ase afa na ina mo every members Church of God International mo surrender na mo nyina nipa ho na bra ye city ama wo Nyankopɔn ne pe na ye pese ye nipa nyina papa no ye ni anoma sana kwa akwasra mpotemo baako members Church of God International ya kwa akwasra enipa ɛwɔ mpɔtemu ahodoɔ na yɛtumi ada wɔ Nyankopɔn da adi akyerɛ sɛ MCG adwene nipa ho. Tulong at awa po ng Diyos, nakakaraos din naman po at ang hanap buhay lang po doon pagka o Nyankopɔn na mmuwa ne na homɔborɔ mu yɛtumi pɛm kɔ yɛnim amanfoɔ frɛ yɛ ma yɛbɛyɛ adwuma ma wɔnom kumukuha na lang po kami ng mga buho yɛwɔ ebinom wɔ hɔnom a wɔnom yɛ apaafoɔ a wɔmɔdodɔ afuo na yɛtumi twitwa mpampuro nso nkɔtɔn na nneɛma foforɔ a yɛtɔn a yɛyie na sɛsia deɛ yɛntumi nyɛ afuo firi sɛ ɛfam ayɛ den osutɔbere mu pɛ ɛne yɛtumi ɛyɛ kuya ana yɛtumi adua nnɔbaeɛ kakaroon ng ganun sa mga bawat bahay dito. Yan nyinam kaniya ntiya dia kung magbabago sa pag magkaroon ng kuryente. Yemiya yan tinamu. Ebi ya sangka yawo nwa bitumi si. Bansang banal at lahi ng mga hinirang ang bayang masikap sa mabubuting Diyos ang sandigan, MCGI.
Lubos po yung pagpasasalamat po namin dito sa lugar po namin at kayo po ay nakarating na wala pong nangyari. Na yan niya gibebre. Hay sa miyababa siraye na bani biara ntomo bra mutu kwan na nakarating po. tintine bahay. Salamat po sa Diyos. Onyankopɔn mo wane na ho mobro mutumi abedmas. Nagpapasalamat din po kami unang-una sa ating Panginoon na siya po ang nagturo. Ang mga tao dito ay para po matulungan nila. Na dedikai kada Onyankopɔn asese wɔn no wakyerɛ mo kwan kada mabaya nipa nkyɛn na matumi aboa wɔn. Menya MCGI ng tulong. Ay. Papasalamat ako sa ating Diyos. Sa rebadi na so utme buwan nipa. Niye nuanom ya na ye nije. Kada Onyankopɔn ase, arade mo wane na ho mobro mo. Pagkakataon, na yeta ba saan man ang kabutihang daladala at pag-ibig na daladala ng iglesia, bahagi kayo bilang sangkap ng katawan abre biara na nagpapakita ng ayede asari adwuma ba hyehyɛ so betumi aboa nyonko Nnipa sa kagandahang loob ng inyong ambag di kyerɛ nuanom. Na esane maye muye na mamo amode boa nipadua no nyinaa ne Nnipa nyinaa nti sa isip, sa salita, mabubuting gawa. Kristiyano ako. MCGI cares, MCGI shine. Diyos, salamat po sa Diyos. ay nimbo nya nka Onyankopɔn asada pɛpɛm nka Onyankopɔn. Muli po kami ay nag-aanyaya sa inyo para sa darating po na opening ng ating mass indoctrination. Ang members ng Church of God International o MCGI ay muli po magsasagawa ng isang malawakang indoctrination o mass indoctrination 2023 Lunes alas 7 ng gabi Philippine Standard Time. Sana po ay mapaupunin nyo kami. Eradi Yesu Kristo mransem. Yankopɔn yad ma April 24, 2023. Paki-like, share, and subscribe na po ang aming MCGI channel. Papong mga ari ninyong topics na mapanood at pagtalakay ng iba't ibang mga issue ng buhay. Bukas din po ang ating 24/7 MCGI Digital Clinic Hotline upang makapagsilbi naman po sa inyo anumang paraan po maaaring makatulong ang MCGI Digital Hotline. Ano swaya sa yawa po mudin mo yung nsɛmpa omra sikatuya biara ni mo betumi afrɛ yɛ number MCGI Optical na yasan so yɛ mobile clinic MCGI Optical Mobile Clinic ɛhwɛ ni ne se na yes, dia himo wo Philippines. Nasa Negros po yan sa Bacolod City, yung isa, dalawa po kasi yan, ano? At yung isa naman po na yawa Batangas. Batangas. Kaya po, sa mga nadadaanan pong lugar niyan, hindi lamang po namin yan ipinagsisilbi sa ating mga kapatid, kundi maging sa mga hindi naman po natin kasama sa pananampalataya. Kung mayroon po kami maipagsisilbi, antiyen mo ni saan po nakastation. Hindi yan mong kwan po wana wuniya so ino mo so sa awan. Di sa bribya niya. Ibetumi ayedi ya bombetumi ako ako sa yan baby ya. Yan optical na yan dental clinic. E niya na yasin ayaro sabi ya. Sa Bacolod City, maaari po kayong
makakuha din ng libreng serbisyo. Libre Batangas, baako Negros. sa ating mga kapatid at ganoon din po sa ating mga kapwa-tao. Sana po ay makapagsilbi din sa inyo sa isang maliit na kaparaanan. Sa pamamagitan po niyan, minsan pa nagpapasalamat tayo sa Panginoon sa isang biara ni mo. Yasumye ni anu ni enyon ku Nnipa. Ibetumi aboa. Anidasoɔ nso betumi aboa wo akwane asa ahodoɔ mu. Yɛwono Onyankopɔn ma wɔn na ho mɔboro. Yɛbetumi adi nkɔmmɔ. Na yɛdin sa wɔ so wɔ saa tebea mu Anidasoɔ no sɛ mobetumi aka yɛn ho wɔ yɛn dwumadie mu. Yɛne anuanom friri wiase afa na nyina bi o. Yɛbɔ mo nkaeɛ sɛ mama yɛmmoa yɛn ho. Na yɛntumi nyɛ nnwuma pa akondeɛ ma yɛn nyɔnko Nnipa. Mama yɛn hyerɛn. Yɛne anuanom a aba Members Church of God International nyinaa. Anaasɛ MCGI. Ɔdɔ ne asomdwoe nkyia ɛnkɔma mo. Na yɛgyina yɛtumi yɛhunu. Mama yɛnyɛ mpaebɔfoɔ. Eti ɛda nwom ne soɔ ne sɛ mommo nkotodwe ɛma mpaeɛ. Sister Adeline Rebuan ye. Ɛne mo nyam ne ayɛyie. Ɛnka wo Nyankopɔn daadaa. Yɛda mo ase bebree sɛ mahalaga modi dwumadie akyi. Sa harap ng mga tao. Mabaka huno sɛ ɛmfa ho ne nea yɛbɛyɔ. Buting paggawa. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ abrabɔ betumi ahyerɛn no. Na yɛhunu yɛn nnwuma pa. Na yɛkyerɛ mo po nyinaa sɛ betumi ayɛ sɛ tie ma wo Nyankopɔn yɛn agya ɔwɔ soro. Asɛda nka wo Nyankopɔn sɛ da no da nyinaa ɔbɔ yɛn nkae. And there's nothing you hear, and things are unclear when you can't seem to stand, and no one's around, and when it looks like everyone is gone. Kneel down and pray, 'cause He's always there. He knows your heart. Don't go astray. So kneel down and pray, 'cause He always cares. Never lose hope. He'll show you the way. Just kneel down and pray. So tired with fears you can't hide, when strength becomes scarce and weaknesses abound, when there's no place to go, and when doesn't seem to blow beyond the clouds, there's something you should know. 'Cause He's always there. He knows
Maraming salamat po sa Diyos. Muli sa atin pong pansamantalang pagtatapos, muli kaming Bio. nalangin upang tayo po'y makapagpasalamat sa Kanya. Karaton sa framo, mama. Yamampay na yanawin niyo ko po kasi. Arade yan ko po. Sa pangalan po ng aming Panginoong Hesus. Salamat po sa lahat ng kabutihan. Wayanarade Yesu Kristo din mo. Salamat po at dawasi. Na natatawagan. Nnipa. At ng aming mga mga mahihirap na pinagdadaanan ay hindi kami nawawasa sa buhay. Dahil alam, meron kaming Diyos na nagmamalasakit sa amin. Ama, ikaw po ang takbuhan namin sa lahat ng patawarin mo kami sa aming mga nagagawang pagkukulang. Ngayon pong nagpatawad na kami sa mga Arade, yasraw sa kay yunianom na yonyong Nnipa wafa hochore ne awahiyahiyah mo. Kay Nnipa awoda dwene ne adesua. Yasraw sa buhay nyina. Dani de nyina huniyan mo po. Yasraw sa shura. Yanyong Nnipa ni yenuyanom. Wana wamre ho sa ubabaw nyong Nnipa. Wana wabiye wan nsɛmisa. Wabɛboa Nnipa. Agya di nyinaa hyɛ wo nsa. Agya yɛn dadwene na yɛn adesua nyinaa hyɛ wo nsa. Agya yɛn amontuo nyinaa ɛtɔ wo so. Yɛda wo ase bebree. Wɔ yɛn Agya nkwa Kristo Yesu din mu. Amen. Ang walang hanggang pag-ibig ng ating Diyos amang nasa mga langit. Mamahay na yan isang kandang kwado ni Shuray Free ni Jawa Surunche. Adamong kwajiya ni Ayarasa Free ni Radi Yesu Kristo. Ne honhom kronkron mong kabumu. Eni yan yina kumamuhene. Sisiya na dani degina. Amen.